dɔman ne kɔ hyɛ ne fa ahemfo sɛ ne kɔɛ bebree a na nwumere kura no wanchi hene no hɔ atebo hene no hɔ soma hene ahemfo bebree ne bɛkɔ obi wada sɛ wanchi hene ɔhyɛ fa dɔman ne soma banko bi bɛyina bɛkɔ obi name them atebubu ɔyɛ yie ahemfo bɛfiri mu na bɛkɔɛ di akamfo afadeɛ anaasɛ sirimfo afadeɛ nkranfo afadeɛ na ade aba na yɛ nyinaa yɛ exhibit yen krom ana yen culture and a funny street carnival by yenya to din say kwachia de ofe abusia mama mo akaba enfamra adepa TV so ene so ya tenase aha wo mi aba sweetela maduma dwa menne mekobono empanimfo ene sinkonya na afi kosa ankofo ebusa ene se mekobono emfa ne yede ekọ dodo na enim sanse ye ne omo adikan adidi nkomo bebre na nso so dodo na nso nim ensem a wubusa ewo utim efa mekobo no ho no eni pi ene ye de somo sabre yimu enti gibre na kame ho na ye ntoa enkomo twetwe no so na me kai wo se obehye ama obi nso so ahwe bi na wo asem bi anso so a obebusa na ye ya no kama pa e de ama openi kese me mo akwa baba de pati me so me ba cho ne France obi ba ka chire obi ba ka chire utimi ya de pa oh ana was ka chire ntiana ai oh no say beta ka say ka chire bi atimi ne de ba nye nyina okay say ni paro tim be oda na e bia bibi kakra wo fie okay yanso ya metu bisa enti ka chire ne de awo no ntoato so ne de medro okay itum nye de ka chire ye kasa mekobo no a oye den e wo ho no ayo ma menchia ona menchia hwefo nso behwe Adepa TV me kasa director of communications and PR okay kasa mafo e de ma mekobo no anabono fie jumadi amidi no na say yenya right person na sure yemfa ensha se emfri mekobo no last year de a course e wo techiman okay me pacho ma mi musa say after mekobo no yene mu di nkomo even before mekobo no yene mu di nkomo e fa sponsorship ene ne ma mu de agu akwan mu ho ma mi musa say ye wie mekobo no emfa so ben e na afri mekobo no so aba e de ama nipa na se mpanimfo ne omo a e de omo ho ewura mekobo no right ma me fa kwanya so na menchia bono ahemfo nyina na Ghana ahemfo nyina kamfa ahemfo a beta akire sedem de kan bono ahemfo yenchiabe nkase me ibodina ibeja bi wom tananom nyina mbommu ase na mechiabe na ebinto nana makwachi a oye kofa bae ode mekobono yi na mbono fie so de ba nana no be so na kofi ebo asset kinse to ono nso e de deputy na menchia na boria ono ne da efa culture na eye arts e wo mekobono na team ni nyina entimu bi edine yenchia be ne na base so wo sha share with last year next sponsor honsam na de ho de nka mehwe se nka mo ne afi event o da no say event manager na ono so no sponsorship ano nka be disango but the moment kakra ono nso ba ne ten sponsorship last year said o kano sebi impress be bro yese uton kodu a wo ni mirika odo se na nka ye hwe ne be chene sa ye nya ne sa de nanso bi baaye sa fane mo baba so berpam kinse to be bo be dini na ya dabasi be ya de pa ne nti a me mpese me bo dini sisi ya ne se ono ne da no okay e me bo bi eje bi wom ene nti nipa bia last year 2024 me ko bon homecoming festival e ko so tachiman ode ne teku ne sempo a ye mu ne teku mu ne sempo ye mu ne sika kese pa a ode bo madwuma de ne ko so especially tachiman trankondwa ye be dabas papa tachiman mahene akra ebo emu ase ya chene da na se papa yi na trankondwa tima behwe ye mama ko bono ba so na me nhira be ya de papa ye ni so pa yi na na ma be ba ye nyina enenti afinso ye hwe ni mu se mwana last year e ba ye no e be ba chene sa
na bibia tuma fanentima pa fra afi 2025 nso de no nti nyame adona ken ebetanase o me yehunu ba be ba last year na nseme fa sponsorship no pa sanse o hwedwuma de yedi a ya chimbia ne dwuma de a odi although se meneme kasa ema dwuma de ni na de do but yo ba bia ya pana mo bi se o hwe ho nti ono no betuma ka wona asem ni pa sure at the last yebeda bi oba ya se afi de no ekoso wo eye Sunyane West Odomase ne nta me di Sunyane ba mu ne se Domase na akodomase a baby bebre sadi ni no wo ho enti nka sa ne bebe hunu okoso Sunyane West Odomase last year ye wona me bebra ekoso a amanfo ne je ho pa afi ye hyimu kana ebi kura foforo beka ho asem question no ko do ni fi na me bisa se yesisi ke ba mo de hye mu kotokuo mu okay enti ye busa se okay yesisi ka obi dina ba bi no kan yesi mekobo no organizers no team no sika wo munya ye free mekobo no mu no afia de ahyehyehye botom atoto cars e de hye shoes what I say ela ma men chirim kakra wa ha medase sabisi kaba mekobru ma ommaye ho ne ndase se obi se question ne ye ya no mekobru come festival no those say you organizers by na no be ye dwuma de we ye wi a sabi untimi mfa wo sika nkodi kwa ebia obeti sika bia ebebodi o program na se but ni nyina no anye se obaye ye botom ana oko accounts bim nananom ye nyina ye damba beba adwuma de ne bi ni sabi no yi simple yi tekuno abrante etie ye ntimi mfa sabi ya adwene mbitina nananom da tofia kwa simple sada mekobo na ye no anye se sabi ye wi na ye wi ye started 2022 23 24 and ye ba 25 ye wi 3 years yes the 4th year ni ye be ye mekobo no ye wi a ye wonne ma ye achievements ye wonne ma edisika ne koye one ye bi koche nso ba nyanka be ni bia ho pictures ye be hwe se mo be project amanfo ho bi eno achi ye training mabuna be wo bunu nsase so a nipa maako mpemenu 5000 banyansa no djuma ne osua se ye seminar ne osua se ye liquid soap bi ne ne de so obenya ne ye nwa obeyi wo sa ne mani nyina sa handworks ni na mekobunofo efa sa kana yetu no bia free ayo evidence ye wo nkroto ahodo ayi course se ye nyuru kroma eno nche se ye jao ye beba ho edenti no ho bia nche ne so mfaman eno da nchen a ye de project bi ba ye frɛ no green bono clean bono enente bono ye duanua a ukọ wanchi mara wanchi hene na obehye ne fa 2024 ne mu a ye decide exercise ne call ha mekobono for the nua ekokodua ya yanje bia kapre e pese bono ye green eno da nchen a mekobono dwuma de ye di ya bi o hye ye nanadoma hene na hemfo be obono ha kwa be pese be fa so ma bono ete na fifi de bono a mekobono for hwe se okokwa atwoma off Sampa Road uko German ho ba bia kwa atwoma ya donate ye dustbins a betumi aboa support na ifi bi to area betumi afa ni na mekobono ne bia eno da nchi a yakoche books a mintimi nkan dodo edema students a bella kesa ne mani bi home pictures na betumi show ede a kirebe eno achi nso uko nkranza bonsu yehunu se krono ye baabi a sebe nipa udidi no afo betuma kan obekodua so eyade ehu hia pa wo nipa setenam benya baabi nkobi yewie 12 seater abaya for toilet bi eno kwa ye nwie ye guso a ye hwese bi si amaba eye free eno na adepa tv ye mu adepa mukotwa ye no ye da ase se mo nso mo de adanse ni na mekobuno dwumadi na bia enti enye se sebe pese bi ebru ye wie a na sika no boys afa de na be de oye bida eno achi unim se ye wo fund bia na no ba create ato a be hwese be bono fund ni na sika bi ba mekobuno dwumadi na se a ebi kotom se museum bi ni bebesi se ade bi ni bebe ya se sika ni na aka ho bi
and sika bi abet na mekɔ bunu dwumade na ase no enye se all by yen organizers ne ho na emum bunu mpuntu ne yedi na nanom badaro ba hwede aye ama na koso enenti bi betena ba bi se ye gye de kotoka last year ka ye yusu ka bi no ka se kai wanya accident ye ba se woni se na ye mfa ka ama enenti ye mfa nto ka nam atade ye hye eno last na ye hye hu ya kese se enye kese ya funfumpo enti se na yeti ano sa na yeti enti bi kasa sabi ohunu se sabi sikana ba ye obibi ede ye wie tachimande ukọ kronim nwe free off Sunyani road ya konu ba bia mmofra no sabi benso be nya janambia o school mu ho aye hwene mu se enuru August aye be ko odumase no na ye si toilet na dia ma school free aye nje be kapre ni na ye sika sponsors na de be sika ahemfo na de be sika wo fia wo hweye eduru mekɔ na ode beboa no bia na ye de oye enti bunu mpuntu bunu ne nkoso ne yedie ye wade bi se enu 3-5 years time na bonus san mekɔ bunu hum kemene festival a bunu fiefo ye de baaye no ya achievement no ya hyase ya nyame adom ye nya ne kakra one ne ye hwen kabom ne ye hwen kabom enkabom no nso nyame adom bre bi atwam woni nyina dia dance se domahene ne be hye ne fa se suma na se kuro bi hine ne be hye ne fa ahemfa ba obona be kobi no bu okora be moro miensa ba no kasai wo de wild dia dance se starting from 4 years eba mekobo no start ye ohini bi hye ne fa wo bloggers be free bu na be ko ho wo ahemfa hodo a be nua hene no o hye fa be ko boa no mbo a wo de ka bi na o hwem bi dia dance ni nyina ya achievement ni bia ye ba ye go kese pa unity se nananom bebe ka be ho bom na mbono na tumi asore bono nchampem dada na e wo ho no a sabi ekofo no betumi asore waka na bono afa ne ntama pa efura nyame adom bono fiefo na na makwache eson sade ye de ba ye sane mu a nananom gi tuma ye hya sa baba wa na da so na boma nkaka ye achieve ye aim nkaka e kwani mu udi dance se do ma hene kro hye ne fa hemfo se ne koy bebre a na nwumere kura no wanchi hene no ho atebo hene no ho soma hene ahemfo bere ne be ko obi wada se wanchi hene o hye fa do ma ne soma banko bi be na be ko obi name them atebo bu o ye ahemfo be free bu na be ko ye ohunu unity no ye adwuma kese pa no che se kakra adwempo ne trimpa enam so de mekobo no baaye no kwani mu biti ba bia sabe odwene se mekobo no festival bi keke enye festival say a movement a change it is sayaba not just a festival keke sabe a movement asesane ma a change niema kese pa sabe pese ebru eduru ba bi kura na ahemfo bi dwen se ohini bi kura obono ha ebia ompena asem bi kura onya akonya nkono ho ba enam mekobunu nti obi antimi ngi mfiri mekobunu fo ye ho sanye ne start sade no ye ne di baaye enam mekobunu nti ohine bitumi kone nua hene okochia no adwaje nkyira man kabom na ye pe no aba enti sa ye hunu sade ne ye ni age so what study ya edru there ba na organizers etimi konyina ba bi se bitimi ka se na ade ya ne ye ni age se da so na nanu be so na na makwache o tsinum kire ya ye nyina di akire na nanu matese no ambam ya na maye ni age isade ne ye hwehwe se sa achievement ni na bebam bio ye hwe ni mu se 3-4 years after galamse ye hia bi obuno asase so eno nso ya de da mekobuno organizers ya koma so pa sabe impressive be ebru afia safe from unity heritage to prosperity eno ne ye botaye kese da afi mekobuno dwuma de yedi no so ye ka heritage ene ne sai nananom tete adoma kuma niema mbeye ye gya no ho a ne omukọ no amamere na amane ombe omugya no okọ no se be hwa so mu ye amana tuma tumpon enne motaye ene from unity ni kire say ye nkabom no ye anya ana ye sese nkabom na ba no ye firi ho ene ti ye babo adoma nkoma tete niema ne sa agapade na nananom be gya ye babo ho ba ne amana tumi ede ye akọ ye diem ene ne ye motaye afi ye ba so ene nti se nananom be heritage yesom ni apeja na nsasa beja hokoye gold beja hokoye se yebo ho ban na etna ho na yefa kwampaso tumitu na nchirima ba mobo nananom so bo no
ya ha ma na akokwa da bi bere we yeso ye champion sade ne say galamsey bonanza so ye mpebi wa ha enti enu 3 years e we nim no na ngidi se nananom beso ba so ye campaign mu bi na batuma boa ama ye nsase ne ya abɔ ho ban na ye heritage a ye pese ye champion ye be se hwe ma manfo hunu no atumi aka ho na aboa bono enti obisa ye mfa nto ka mfa nto mpaboa emfa hwe obi a nemo ye de ye nima pa ye da se pa ka twi ma me musa se mekobono enkofo bi ahase a ye keka se mekobono no kra na e wo hodada nyamo na mo de mekobono no e baaye no kra be na wo sa asem mu na de na obeka e de afa abe obono ha na ma main can we emphatically my main can we nchire bia otie say mekobono is a registered ayi ukwa ban mo ho ento ko se se ebeka akire say ye register nte bia no obetima ba mekobono no bibiem ne order nche ne so ase bini ni sha ase anka ekọ ne nka registry on beka kire say bia be register mekobono no da nye bia ne de baaye mekobono nka 2019 nko oba nananom trimpona na na makwache ababa wa wo sa trimpon odwene ko akiri ode sa trimpon we baaye no na ntia asenya nya adwuma 2020 still 21 still 22 na nananom se bue ababa wa yi sa asem ode ebai yensen mu hwe ni ebetuma aboa nananom beji tum ye ni ehu bi enti mekobono is being powered by Bunufie minje ni se bi betimi ne nsa asini bo se mekobono ana nkabo mu ya ebai be ne be sha asa na be ne be de baaye ye Bunufie fo ne de baaye nti sa so no tia bonani chie why ya ne de baaye obi ya ne de baaye 2025 mekobono ehefa ena ye ko akoye techimana na elamda se ubiza techimana the answer is no na ntia ye no ne se well mekobono dwumade no eye dwumade a yen yetrimpo ene ya dwinem ne nananom nyina ba dwinem no enye centered program aye ne ba bi baako ye rotate o hwa 2020 ye no sunwane 23 ne ye no sunwane 24 ne de ba tachiman enti nanka ye hwede mu senke be ko wanchi banama na nema baako na mienu nti antumi amaso enti afidie no okoso ewo Sunyana West omo capital Odumase enti Dumase ne sa dwumadi ne ekoso afi ewo August bosome no da odi nkan ekosi ne da otoso nko August bosome bacho edi enemy first to 9 ye wo dwumadi be di no first to third no na the 4th to 9th no so yebedi na before that no ye wo pre-programs bia ye be before main mekobono program na nkasa nyame ya doma next month on the 27th of April ye awareness creation floats na ye wia ya gemrante nani o domase sade na ekosira ye di Easter ni wia ne na wo twekosira na pepepe na ye be sha se ye odomase na ne yetie ne se ye de ebon kaye a chiro domase man se mekobono homecoming festival a bonofo nyina akamfo nyina ya je tuma ye ba no sesei babomboa no ne de oba enente ye fasa kwan no so a bodawuru a ma manfa bo wiase na a hunu se odomase ne de oba na eno wi a May bosom dot so de nunum ye be hye dwumade bia ye frɛ no bono cap no ye dwumade a o hye bono istihanoma ye be ko nkuru bi tsa tebubu kentampo ebia tachiman ebia na tese tachiman kan me example na meka tachiman ne nkuru akese obo bono east okọ bono nso a sampa bebi ta drobo brekum sunwane do mamu ye ko ba be teams mako 8 na ya abo ye ba na wa benwe ne no obegina corona tese tachiman a wabegina tachiman fo ananim e super 8 na ye babo e wo domase no na ne etie ne se oba wo map no bia se ya tare be ma machine free place no no ma wo me up wa ba wi ne be ma ogisia ya brand na mekobo no 2025 na sponsor obe sponsor sa gala no ye de ne logo aye den atum
we are so for doma no ba, e be check e unu se doma mo fa car no mo ba doma, ne mo ba doma sia in and out Benjamin saying e be 2,000 3,000. Sa transport fee na yen e be fa sa aka no. You be twa ma team ni free. Oba na ba wen nso a ye wo product a sponsors ne ba e be mo bi. Okay. Eno achi e be moska kese a san ma o jesi no fofora eno se branded one. A be sande akọ. Ene adwumadi a e be sha se me bosomede to so do num. E be bo no nkuru sa kopem se July e be bo super final no e wo Domase eno nso ho. Na eno achi yaba August no mu a first no ye cleanup exercise. On se bono for the yempe fee. Eno nti oba Domase a e be hwe na ye ne Keep Fit Club, Fan Club ene associations ahodo mo Domase sorry na afei nkramofo yina ye be kan ho ambom na ya prapra Domase krom gata sauda titim na painting bi e be painting na painti no hwa ye fe se design bi e o se ye kire se bibi sa be koso Domase ya ni na fe na afi unsandi kan se dwumadi ye woni ma bi e de be kan ho a e bia last year ya nya bi ye gospel rock show beba e wo Domase ai hwene mo se bono enyuntofo abaji din abo Ghana ha bebe bi eno achi bono nyuntofo nso a be wa underground fo na be ba no abeto gospel no bezu bebe bi na ya da nyame ase ala o ya we se last year na August that means twedwo mponyankopon de atwa afe ye wie mekobo ya nte se nana bi okosebe okohia kwanhia ye wie mekobo ya nte se bono ha nana bi sebe wa akwa akura be nyina be ho se pire be ho din yes ti e wose ekoda nyame ase na ye san bompa ye se sa week a ye ba be di mekobo no proper no nyame mfa ye ntwa so no de atwa afa atwa mu eno ntia the gospel rock show no ye de oba yes eno eba be replace artist night na there be na nka boys bebe buyo there be afi bia benya ne chefa bia benya ne chefa eno nti eno wi a na de echian ye behwe na ye wo dwumade bi nso be ye ta ye opening na afi ye head screening eno nso be koso eno nti se yare bia wo ho no ye behwe aduro na de beba no se eho betimi asaw yare na de be che free ebe nso no wa no akohu doctor na mo screening ni de ebe ye free ye njo bia kapre eno nso ka omoja oba bia ani anya se omoja mu nko a ani aso bibia screening bia ebe ye yes na wa say oni problem bia ye okay na fi ahwe no nso eno danche a afi symposium be koso bitim bisa say mekobo no mo de mamara bi wo ha me no ka say be mono akanfo ina beti tachiman mre den ko ba ye ba sa be bono kura ya kan ina panyini de sa niema na ye niema e wo say ye manchini ma no be hu enti opening day no e be hwe animu say historian ha oni mbona ba ko senim bona mamere na nkasa beba na school fo abewo bono ha be nya konya ba especially be ye emphasize be ko pa e Domase ana Sunyana West enclave no school fo ni na beba opening ni bi na ye nya adaje amasa historian na anya adaje de ba wura sa ne man nyinam se ne be ya daachi bi se be kuro hina bembi ebo ewo dwabo bi ase ba nkoyera ba hunu bunu abakosem no so saa de ne yade a ye be ye opening no opening no se be hwe ni mu se man hene ba ko bi obono beba na ono nso abeche adwumade no na afi eye mini deba eno no nema bibiri be koso ho na eno akini ye wa kom day akomfo da na mento enye Kristo ni be no nche se tetena na mama mena ne ya den ya to atwene enti mekobo no se de ndi kan no dwumade a ye di ne bia no bia wo ne chefa wo mbi di nyame ya dom akom de no akamfo akomfo ina beba bi afi kura hwe ni mu se akomfo bi me firi Côte d'Ivoire aba sabonofo bi mu Côte d'Ivoire eti be ina beba na ma be kom eno no eye nanu bi no na de achia ye wo food competition and cooking competition cooking competition no ye dwumadi a enye se mmaba wa na mo be ye ne mo ba betena se asua e wona nanom ahemma no mbe ho enye fried rice ne ye be no na jollof rice there be enema bi ti say unimogo
uni makao won se wo hwe mana account de menu na de odi ogo no nim wo hunu na uni masa ha nkwane uni mapiti uni makanche akanche abaya so no sei unim minim tu uni makanche na unim ne ye de ana watene din keke minim fantastic sada na ya brabi sada no ne ye hwe ni musanana no mahema afọ beba se okodoma se a se oye kuntin hema oye adonte hema hema bi a oye no yebe man kwan na so no be ye nchirinkanse kwan a ona ne do be ba kwa nchirinkanse kwan wi ni ba kwa apremprensa eye tete nuane ne nko a enye se be ye ne keke uye wi a ye do ba be gina ho na wa be sire ye kwan a ofa so a uye sa apremprensa na aye de da ye di ogo no eye we biri kan no hu kwan afa so a uye no eto oni mo to nso to kokko edi kwan afa so a uye sa ne mani nyina uye na mabunu ne maba wana be no so be nso ba aye ba sua bi nti mekobono no package no enyan ketenkete eye amamre na manie sa ne mani na ye ko fatete sa de mana aye edi aba enu wi a ye wo bono hima beauty pageant ye be ye yes no na atwam no na ye frɛ no face of bonofie ne ya atone dei bono hima saa de no mpase bia hye no somam sɛ untumi nka bono kasa na mabimpo ye mfawo o sei sɛ untumi nka bono kasa ya me kan ya me be no untumi nka bia me maho we disqualified enti wa opeso baby no also tin kan bono kasa no oni mbona mamre bona bakosem ana akan amamre special bono amamre ne bona bakosem na wadwini mu nso ye fa wadwini mu da ho suku ho hia de be nye borofo bebre ne mum sere be ya amamre na mane no epese amanfo hunu no eno ne ade da akoma so kese pa to bi sa fi ye wie no a ye wo street carnival ye fa no kwa shade ofe ye mbrenti me boso ntententente mama kwa shade ofe no ni nyina ne se ye be fa tete ntade na ya kire se tete no na ntade sei dressing sei na no be ye se kabane slit no obehye elate obehye nya ho no obehye watade o hyewi kabane slit ana de bia fa de bia be fa ebe kire ba bia ufiri eden sisa da ne duru anya aborofo nko a so ye kusa asini wo ye nkrani ufiri he fa wo nkran fa afade a ema wo danso na fa bedi na ye nyina ye nko sa float no wo ye de ni fa afade bra wo ye kumase so ya santini wo ye kwoni wo ya emfantini wo ye kusa asini sisala ni mampurusini obi ya timbabi fa afade asante akuyapem mfante bono ya afade ne baako nti anka se ya keni nti akanfo afade ana se sirimfo afade nkanafo afade na de aba na ye nyina ya exhibit yen krom ana yen culture but and the bedia hini bebre yes sa ne ma no fantastic and a street carnival by yenya today say kwa chia de ofe na nwumre ne ye artist night na wo ka ho asem na afi bono adehia motondwom ye nyimu mfirim da na afi benyina begina bi pa na ya tonsa frɛ nyontofa ba gidini nso bi ere babam ba kemba horum bitima bisa no sponsors no ne bede ne bebra ye sa de bia ye nyahu problem ina na makofa we ina bu anye ye ne de ne ba o ba nipa na o sponsor ye no artista obeya no artist night ne de honsem de edoso ene de ken jeregi mu be ne beta ye no ken beba na ese de no na wo no sure nti oba for sponsorship ne sa ne ma no enti ye wie no na de chia ne deba afi deba no we expect nipa not less than 35 or 40,000 okay less enya nipa 25,000 meko bonafi bia enyini akonanim udi adanse ebia last 2-3 years one time but teachman de la no one ni say etuem nipa nya ba bi bat na almost 25,000 people okay na wo hwe doma eba ya na no edin ye hia ne dentam no na ye running mate edema the NDC ne
ono ne ye president na be de akire ye maame Jane na no pokwajiman oba bi afiye hwe ni mu se John Dramani Mahama Ghana man penanka sa His Excellency ni ire oyebunu ni oba ba hye ye bo maame nka ne be hwe ni ye bo na be hye no ye wure mfiri ye o ba hye ho bo beba se beba afi beba sa bo na be hye ye wure mfiri he and His Excellency John Dramani Mahama one ye maame ye nana osanso hima on kranza enti ye giri se afim baba nye benko a Dr. Mahmoud Bawumia the former president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo dwumade na aye kama ti eno ne ye deba no afi techima nana no ba mfra pakan but Thomas ye hwe ni musa nana no ina they ride in their palanquin omu ina be fra pakan fefefe na aye fe ti eno ne deba no ti ye wi a ne da seda manyame tu sha fi dwumade no ene to fa bom no san activities no etie said etie die culture na waye ni meti ha ise ne tese makwa awie me makom de o kan nyina na me na mase o ti me no nyina na awie me kwobo no dwumadie no e fa akono ye ne omo ana start ye na ba bedroom pempen so na 2025 de no so de ade TV ginam pintin anya sem ketwa aha nti ye da se pass wabi ani kakra de amayenti ye ne bra Ken Kofi Eboa ye ne bra Kofi Eboa ebeto na ka twenzu ye de yawo me de kwame sante okay na say de ate o de wakuba obi de o de ne de o de ate say dem make say midini di obiba kechi okay na obiba we are proud say we are bunani oh sure me do mani okay me proud say me bunani okay oh yeah me proud dan ka me ko bunu me proud nkan me mfere nya bunani obi sere wo say wo ka be nti enya oh ne me ngini se bi beserem ko sa be na me ka no kasa bi o ya kan kasa bi afiri be ni no ko okay kasa bi a ye me nyini bebere ba ya be kenkane bi se nte kasa ye ma ye wure mfire kuro hina bentia biem se tete no mere bi atwom na sabe ni ye nkenkana se mere bi ni ye ntwere bi ntu ba bi anne be kan ye twere bi tu ba bi enti be ne me mfere biem ade den se nsuro be ne ka eye nkuro nkasa eno no ma me danso o nkananim nnofio se nnofio mininka nyankasa nkasa ne mi kan ti se nkan be na obesere ma wasam wo serem no kasa na ofiri be ni ko ye me na me ka no ofiri wo kasa ni firi mende ni so ya kan ni nko ade a ye won say ye mekobono for ye nye satrabalism no we are not David say wo se wo bono ha na no batna nkonwa na ewo sunwan ne ewo tachiman no regions of chiefs no baaje watum no ne be committee nko ade a ye ni problem mutima mekobono wona wo social legends e de mabia ye de nya ya asem ye ekobono ye ma invitation be ba na sabono ha me mpese mekọ akiri 2022 nkoro bi ni ma amanfo bi ni dwen se be social legends e de ma baabi no bebere be fra pakane videos no ebetindi ma wo show pictures wa nti anya tribalism na dabi yen breduru se bunofo ye kan obum breduru se ye pagya omene so ne ye kan abakosem enya ntokwasem enya tendidie ye do akan ne bia problem bia ne ho to bi sa not here medasi ka chwe ma min bisa wo last question na ye ma ken so emra ne fa de wo no ntoaso after me ko bunu ye hu se bunu emma bunu na ma wo home ne so pa wo social media yi so hu sa ne ma na sen e na wo si ye wo fa elanda se pa ye pona se ma yi kakra na se ne wa kan ma ne age question obi say no say after me ko bunu wo hu say let me say one kasa what testify to the fact ama wo home ne so e na ko TikTok a nyuma ya de atoto ase me bunu ni ba me bunu ama ne home ne so kese pa nti ma yem fast da kese matwedua mponyankopon na ye na makwache nkoranza ni ba ababa wa oda mekobona no a na o kase ohwem ba buruchimam adwene o de ba ne ye na nanom so a banka se mabunu ne ye nya ya adwene binti ye mfa nko ne mo behu se ehu hia be de tu ye na be nyina ase na mapiawo
ye na baba na se papa mekobu no we di unity ayi buna pie na obeti a bono so association bono we so yete ne ani age mekobu ni anya hwe ye hia bono championfo bono something worldwide ya me ne ba kasa ye hwe se ne bebe hia maya binim so atiko bi wo hwe me a wo ye association wo bono ha mu ya mo mfre na mba no nto so ben frɛ ye we meet them eye unity mekobono no nye ye nkwa ye dia eye wo ela eye bono nchempem eye hwane eye associations ni eye bia dia okay mekobono nya ohene ba ku bia dia o eye ahemfuri na be dia but what I say edenti eye adia abetena se a apagya bono ayi bono menka se na hyamanam ba apagya ye nkese pa a wo se ye somuye edenti mamefa akwanye so na mento nsa nka nkyere bono ma nyame adom bakopia burukyi manim sebe be usiachi se hot se den ha no do takire mai tafere nti me nya de kura do ma ne mfiri edo so ya da e bia firi tachi man ufiri nkuranza ufiri wanchi ufiri nsoko enti den ne ben so be ye e dia bo a project sa mekoburu dwumade de obayi kakra bia wa wo obi ho ane de hotel no wo ba bia be no abi bua yen sa machine devote machine fa che yen sa menso na metin dia bo mekoburu ni sika fom ye kwa ye ba ni na ye sika ya teze yaka ya se yo amwamwa se konko ka no amwamwa no ka se da susu wo iza afi mekobu na ye namfom kan ko se ni pan nine num ni ye ko yeji ye ko tebubu ni ye fa ka kwa ba ka iska emu risk delay be delay na ade a me no ka se ni bia frɛ me ka kire mo mre ka ni se mo mefa ye me da na se mfamwa enti mo bia wo peso de boa ma mekobu no konanim no ye be da ni pana se so on pese di be se de bobo ni ye bobo di ni ama wi asa fa na nyina ate kemba de na ma betudwa ba ye nhye no so ye was sponsorship number ba ko pe ono obeka ma sanye me meka ha ye nhye no so pa bi betima fa akire kina da ne bi ye ko ma mekobu no fo bia na ameka yensa bibi sa siana bibi sa de me bia team ni bi ate de bibi sa meto me nan so because ye dwuma de ne team na ne omo ye dwuma bia ye very decent bia bibi sa be se obi ni fa akire na nye ye ntade ye hye ne ba ko printer ne body ndendene ela ye oba hye ka mo bi na sha onu wayi nka mo be hye ne fefefe ba ne body ne ye ton sa afre bonoma ye ton sa afra kanfo be oba bia onya kan ni kwate ba bi na peso du sika be hye ma be boaye na me kobno fan ta pen friend to bi sa note abusia ye da se catching so me da se catchwe a ono kasamafo de ma mekobono timu no ha wo ka ho bi pa na mekobono ekoso ono na wo de na no disem aba betu dwanti ye besere se ye de number bi ebeto so na se number bi eda screen no so betumi apeke na wo aba ka ho na se de mekobono ye no afi sponsors no mempese meka ho asem bebre san sem panifo na aka se de me de mani krotu yo mansen esam hu ye de mesere wo bra na be kan sponsors ni ho na bebo dwumadie no ho nso so dawo kama pa na won sense from Michelle Bo ka che ye beda wase o remember me dance na woni yen atwetwe nkomo raken emra na ye ntoaso Mr. Mankwa me wo fase wo se ni sika bane e de awie ni project no eso de bia me wo fase ka ma ne wo problem enemre mu na monte tap sending ka no so ne de tap send ye easy fast and secured way ubetimi asend sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa a wo be ne say kire ne say won ko App Store na Play Store on download the tap send app no or download ya ebebu sanso promo code o ma de pet TV shim obenya €5 £5 and answer $10 on his first transfer ene me kwa akofre na ka akire tabi minyanwie esanse tap send e the good news aba tap
tap send the gene customers won't or the tap send wallet aba. I know about anything. So your customer who you cases here. Ubet me a tap send app no create wallet also. And it's a rate in the costra now the sikako go wallet no. And I say pobet me to susun kakra. And tiabre sema opes or send the sikaba Ghana no. No answer was send the sikana bagana. And I say oba o my Ghana mua. What me you su sika or wallet no. Tia. And you said to say you su momo Ghana heidu. Sa pepe. Se see a tap send that trainer shim. Copium United Arab Emirates, Netherlands, and Austria. Tap sender now. Papa no.